Nkrumah ho. yɛ adeɛ. Kwame Nkrumah bɛyɛ bi na sika a ɔsesaa no no ɛna ɛhaa yɛn. Ah, Enti pounds pounds naa ɔde kɔɔ pounds cedis no. pounds no a ɔde kɔɔ cedi no Ɛma ɛna yɛyɛ ama adwuma yɛhia koraa yɛnyɛ sika. kɔɔ cedi no. Ɛsɛ nyɛ pounds no na ɔsesaa no a anka nneɛma a ɔbɛyɛ biara ni hɔ a efi wɔ ho. Nanso sika na ɔsesaa no a yɛsi a yɛde yɛ yɛ yɛyɛ ne sidi yɛ sidi no nso sɛ nka ɔte ase fo adeɛ nkoma bɛtu no a ɛna sɛ nka wɔtena aseɛ a nka yɛbɛhunu deɛ bi a ɔde sidi no bɛyɛ. Okay. Nanso ɛma sidi no a ame ahwe ase sisi wɔ Na antena hɔ nti na awo yɛ wonim sɛ sidi yi nso so a ɔsesa na amoa yi nso ebi mu nso de ayɛ sɛ tam o a wobɔ te sɛ despite no mo ne eh, oforisapɔn no eh, kesbin mo nyinaa no ɔmo so sidi si aa o yɛ adwuma yi kura wura kura sidi si aa biara na ɔno nso so. Ma menka asɛm nkyerɛ wo. Wɔn a yɛnyaa aborɔfo no mpoa no, mpempoa no a yɛ atokuro da no, yɛ a yɛtoa nsa aburokyerɛ Ɛno bi na ɛno bi na despite tɔn yɛ ɔn. Bɛrima tie na menka asɛm nkyerɛ wo, despite mekɔɔ ne bɔtɔm na me na teɛ, na menim ne fie, menim ne fie. Sɛ wɔn nyɛ sika na ɛka, na obi sika na meka, saa mmerɛ no ne wɔn nya ntu gold. Yɛ ne dɛ yɛ a wɔn gu so tu gold yi. Ɛti sɛ wɔn nyɛ sika a, mehwɛ bɔ, nka me me ma obi akyɛ ade, wɔn mu sɛm asɛm wɔ yi anka menka. Ɛti sɛ wɔn wɔte hɔ a, wɔn a wɔkasa deɛ, maka akyerɛ wɔn ne deɛ mahama yɛ baako. Ɛti meka akyerɛ sɛ deɛ mahama na asoma wɔ, deɛ mahama na asoma sɛ bɛkeka nsɛm kyerɛ me bi a, sɛ yi yɛ dɛ deɛ mahama no mabɔ no dua wɔ Nyankopɔn. Mesi Nyankopɔn bɛtwe aso. Ghana akonnwa wɔn ne bibie mu gya sɛ mahama. Tie, akwasi dum mebɔ ne dua, akwasi dum anya no. Ɛna mabɔ sɛ mahama dua na anya no. Wɔn mmienu a mebɔɔ yɛ dua no, mia wɔn. Sɛ onipa ne wɔn na wɔn bi na nkurɔfoɔ ne wɔn na wɔasɔ adeɛ anka ma nka wɔn ani bɛgye sɛ ase obi nsi wiase baabi a dada me ma bɛyɛ bi wɔ Ghana no wɔn ani bɛgye nka wɔn bɛkeka nsɛm bi akyerɛ me sɛ ɔde bɛbu m'abam. Wɔte anaa na wontumi mmu m'abam so da ɛfiri sɛ nyɛ Onyankopɔn ne wo. Mama sɛ wei asɛm bisa na na mebu so asɛ asɛm bɛn pɔtena mebusa yɛ a. Obiara nka wadwene ɛwɔ dwom ha na deɛ mebɔɔ ne dua wɔ no ankasa nim sɛ mabɔ ne dua. Mate Mɛtumi ase. agyina Supreme Court akasa ama wo. Mɛtumi agyina baabi ako ama wo ama akɔdi president no. Wode me ada no ɛyi na ade me abɔ ho asu. Nyankopɔn mfa nkyɛ sɛ bɛma da na wɔnni Ghana akonnwa bi mu da. Wo a wɔtaa n'akyi no woboa woawe gya. Ɛneɛ mɛka akyerɛ mo a motaa n'akyi no nyinaa na me adeɛ menka ho bi. Wadaroma. Woka Yo. ho paa. Yo. Sɛ wo nsɛm a wobusabusa me ne deɛ wokeka kyerɛ me nyinaa kyerɛ me sɛ Yamahama na asoma wo. Wɔasɔre dɛ nka bɛbusa me Kwame Nkrumah ho nsɛm a na me wɔ ɔman no nyinaa tie na meka nsɛm nokorɛ wɔ mu so a na wɔka kyerɛ sɛ ɛyi no kanea koraa mesi generator fo no wɔn wɔn bɛtumi a wɔwɔ so na kae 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 me ne wɔn di atwa so saa ayɛ te deɛ wɔn fɛ mekɔ na meboa a ɛne kɔn bɛka sɛ ɛde mbɛkɔ ɛnokorɛ so na meka nti wɔn mutumi ɛnyɛ hwee nti wɔn Kwame Nkrumah baeɛ so ayɛ bi ɔbaeɛ kanea yɛ dɛm Kwame Nkrumah na yɛyɛ kosɛ mu nkanea nkanea Kwame Nkrumah na yɛyɛ ɛsɛe da Ɛsɛee da, Ghana ko ankanea ɛsɛee da. Wobɛhu sɛ adum a na yɛ ɛɛ generator foɔ, wɔn a tɔn generator. Yɛ a yɛkɔfa generator no ba a, yɛntɔ, yɛntɔ ɛ, wɔn mo deɛ ayɛ sɛ yɛdum kanea. Na wɔn a yɛde mfidie no, yɛde nkanea yɛ mfidie adwuma de yɛ adwuma no, na wɔn deɛ mika akɔtɔ generator no. Maka ho asɛm. Me a mennim hwee no, mahunu sɛ deɛ ɛkɔ so. Mate biribiara, maka Mama ho Akua asɛm a. Donkor, wei wei ɛyɛ allegation kɛseɛ paa na woyɛ na ebetumi de wakɔgyina asɛm de bio because eh, menyɛ Ae, sure sɛ wodeɛ, wowɔ wodeɛ, evidence wɔ hɔ. wodeɛ, wo a wotaa me no, fa me kɔ na maka, maka, mɛkɔsɔ, mɛkɔka wɔ sente. Masa aka no Ghana ha baabia baabia. Na wo a woka no, wo a wofrɛ me nnɛ no, ɛnyɛ ne papa mu na wode me. Nanso meka akyerɛ wo, meka akyerɛ wo ama 90.7 wiase FM. nyinaa nte, ɔbaa no nyinaa nte. Mensuro kɔɔto hɔ, ɛnokorɛ na meka nti, mensuro kɔɔto nnɛ, mensuro ne kyena. Ɛnokorɛ na meka, meka nso ne maka kɔsi sɛ, mese sɛ, wɔn a wɔtɔn generator, wɔn na dum kanea, na kɔfa generator no ba ne aforo nkanea hoɔ no bi, na wɔn adum kanea no, na wɔn deɛ meka atotɔ generator no, wɔn kɔ a, Yɛsan akɔ kra a, na nneɛma no nkanea no si so. Yɛ yɛde ba yɛ adeɛ asate ase adum kanea. Mo nyinaa yɛ ade bɔne a ɛwɔ ɔman yi mu. Mo nyinaa mo mo nyɛ monka monka nokorɛ. Na nokorɛ a monka nti na ɔman no ahwe aseɛ. Obiara a ɔbɛfrɛ me biara wɔ afidie so biara no, mo ɔka nokorɛ kan, mehyira no paa na ɛyɛ yie nso. Na wo deɛ wogyina deɛ Mahama ne wɔn akyi bɛsi me koma aka akyerɛ me sɛ wɔsi dum abɔ no dua sɛ wɔnyɛ yie bio mu da. Mama Akua Donkor. Wo deɛ no, wo se menhyira wo a, menhyira wo. Wadaroma, mesɔ wo nan, ɛnka hyira me. Na woahunu obi a wahyira ne tamfo da? Woyɛ me tamfo, mɛsi dɛn na mahyira wo? Meda Na ase. mehyira wo saa nhyira no, Onyankopɔn ɔmfa. Meda ase. Meba bɛbu ɔman no, na wo deɛ, wo nɔma no mafa, wo nɔma no a wofrɛ me no mafa. Meka kyerɛ wo sɛ wobɛhu me no, wobɛhu me ama me ho ayɛ wo nwanwa, sɛ woate? Kama, kama, kama paa. Ɛno nti ma menkɔ na me ne eh, Maame Akua Donkor nkɔdi nkɔmmɔ. Ɔno ɔyɛ founder ne leader of Ghana Freedom Party. Maame Akua Donkor, yɛma wakye ɛba Sompa FM so. Yàrá deɛ nsa. Maame na sɛ biribiara yɛ bɔkɔɔ deɛ. Onyame adom mo mpae bɔ Nyankopɔn ma mo te ase a mo so ɔde. Ana bɔne biara nso ma wakwan mu. Biara dabi dabi biribiara ma makwan wo maame apɛ apɛdie kura deɛ bi. Ma ɛɛm ɛmi sɛ yɛte wo nka kyɛ ɛwɔ kasafidie so yɛnim adɛn nansa yi wode wo dwumadie ne party ho nsɛm no political ambition wode ato hɔ nom anaa? Mpakyɛw dabi o. Memfa nto fam sɛ ɔman ɛɛ ɛsɛ commission yi na ɛyɛ adwuma yi. Ɛna NDC foɔ yi wɔn nipa. Ɛna NPP foɔ nso yi wɔn nipa. Ɛna wɔn yɛ yɛ ɛsɛ commission yi kura yi a ɛna nso ɔyɛ ma wɔn. Ɛna me nkɔ bi bisa me me nkɔ conference me nkɔ bi sɛ nipa bi ayɛ bɔne a me kɔ yi nipa bi ɛtu fɛ hɔ. Ɛnti no ɔnyɛ ade a mekɔ bi nti sɛ megu so a mofrɛ me a metu deɛ nyina yɛ campaign no ha. Ah mama wo se wo nkɔ bi na ɛhɔ no yɛante deɛ na woka no reason nti a wo se wo nkɔ bio no. Menka sɛ menkɔ bi o mese conference no a wɔn yɛ no. Aha. Conference no a wɔn kɔkɔ no wɔn yiyi nipa no. Aha. Menkɔ yi nipa biara menkɔ yi nipa biara. Oh, okay. Wɔn a wɔn wɔn a wɔn dada no ana wɔn. Ɛna so aba no. Ɛsene kɔto aba ansa kɔyi nnipa nkyɛnti obiara. Oh ok. Ɛwom sɛ nnɛ yɛne wo bɛdi Doctor Kwame Nkrumah ho nkɔmmɔ, ɛyɛ ne birthday, na ansa na yɛbɛkɔ ɛno so no, na Ghanafoɔ eh, bi ka sɛ adeɛ woagyina akyɛ, na nka yɛ sikasɛyɛ, nka aberewa, nka deɛ aka no, nka bɔ mmɔden ara na nka fa gya wo, wo mma, wo nananom, kyen sɛ nka wode bɛkɔ eh, akansie a Wo ara ankasa ankasa wohwɛ Nyame nipa na woka no koraa wonim sɛ ɛbɛyɛ den sɛ eh, Ghana ha yɛbɛkɔ akɔsa line ato aba ama wo. Saa nsɛm no wohu ne sɛn? Anɔpa yi ma mehyɛ atiefoɔ nyinaa. Deɛ mɛka ne sɛ nnipa a wɔn kasa no, medwene sɛ wɔn wɔn menim ade koro nti a wɔn kasa. Na ebi nsii koraa wɔ wiase nyinaa ebi nsii da. So ɔbaako a ɛtumi ate paati nsa no nyinaa no, sɛ ɛtumi ate paati 90.7 Ghana FM. na sɛ ɛtumi bɛsumi kyerɛ Ghana nyinaa sa krataa na nsa na yɛde tumi krataa no ba me na sɛ ɔka sɛ makɔ akyɛ nti no mensa nse a ɛnyɛ w'akwan ne Nyankopɔn akwan. Onyame a ɔde me ba no ɔno ara ne deɛ ɔde me bɛyɛ. Nti menkɔ nkyɛre saa mebaeɛ yɛ register me 2012 2012 no, yɛmaa me krataa sɛ menkɔsra me ba. Na kyerɛ sɛ afu me mo. Menim sɛ krataa bi saa wɔ hɔ nti mankɔ bi. Akyiri no nso, meyɛ biribiara wiei. Ɛna John Mahama ka kyerɛɛ Alɔtɔ sɛ so nye me firi mu. Na mede Freeport ba nti, Freeport no ba a ɔno ɔnya, nti ɔnyi me firi mu. Ɛna ɔba ɔyi me firi mu. Nanso, Nana Addo so no, ɛna ɔba a wɔn deɛ wɔanka hwee ansɛ ankyerɛ deɛ mɛka. sɛ onyi me, ɛnam sɛ nti ɛto me so aba. Nti mate paati yi nyinaa na sɛ mete ase sɛ ɔba baako a, na ɛkyerɛ sɛ makɔ akyɛ na yɛ menya, anaasɛ bi saa. Na me nso menka nkyerɛ, menka nto da baabi asɛ mabrɛ, mabrɛ ne sɛn. Ɔmaa no mmerɛ atena so, atena so, atena so, mfasoɔ bɛn paa na monyae? Agyapadeɛ a Nyame de akyɛ yɛn nyinaa, mfasoɔ bɛn na monyae? Sisi yɛ na sɛ NDC fo akukuru sika kɛseɛ a, yɛ a yɛde koko wɔde opiri na Mahama de opiri ɛne ne yere dɔne na kɔgye sika kɛseɛ a yɛntumi mmɔ din. Koko no ɔde kɔgye sika no wadua bi da. Ɛno nso wamma hwee. Wohwɛ sɛ yɛn ado nso abɛbɔ yɛn so wɔbu wɔn no ɔyɛ gyina hɔ yɛ so hwɛ nti yɛ akokɔ ɔbaa no wɔde sika wɔn sɛ mu sɛ mo wɔn a mote sɛ mo anyɛ bi adi anaa. Maa menya bi deɛ. Ministers nyinaa obi akuta sika ɛsɛ so nanso ɛmma abɔnten na ɔnyɛ bi. Sɛ me nso mate me paati na sɛ Onyankopɔn agyina m'akyi na matumi ate paati na meba a, na aka sɛ makɔ akyɛ na menya na menya yi na menya yi a menya sɛ ɛnyɛ ɛnti na maka kyerɛ sɛ gya wakwan ne nyame akwan. Ɛyɛ nokorɛ. Na mama deɛ na amanfoɔ bi ka ne sɛ ɛɛ sukuu kura. Awo ba wode wode Freeport bɛba Ghana. Mede aba awie koraa Freeport na mede ba Ghana. Okay. Tia de nneɛma ba a wontumi nye wontumi nye nneɛma wɔ ha bɔ. Okay. Ti bɛ fi baabi a bɛfiri baabi a wowɔ ha nso na so akra nneɛma so a wowɔ bɛyi yie. Awo deɛ na. Deɛ na amanfoɔ ka, mpakyɛw ayɛ na woagyina yie kakra na wo nsɛm no ɛ ɛ ɛ ɛ aba wɔ mu paa, yɛpɛ sɛ yɛfa nti ayɛ na woayɛ wo ho yie kakra ne ahwɛ sɛ yɛbɛtumi anya network no clear ne yɛanya wo a. Deɛ na ebi mu ɛka aa ɛne sɛ, mpakyɛw wote me nka? Ah, mete wo nka, na me deɛ nso, wo nso wote me nka. Sesei deɛ mete wo nka paa. Deɛ na ebinom ɛka ne sɛ, yɛyi no sukuu a sɛbio wankɔ de to nkyɛn a, ɛno deɛ ɛnyɛ sukuu koraa na ɛma obi bɔ bra. Nti yɛne wo yɛ adwene paa. Ana ɛnyɛ ɛnyɛ sukuu dɛm na yɛkɔsua nyansa, anaa anyɛ saa na ɛteɛ? Ɛɛ, saa na ɛteɛ. Ɛnyɛ sukuu deɛ, nyɛ sukuu na ɛdi bu man. Ɛɛ, nokorɛ. Sukuufoɔ ama, aha, ka wie na wo nso nka bi. Aha, nti no, na wɔn ka sɛ ɛno koraa deɛ yɛde to nkyɛn a anka yɛbɛtumi, nanso w'ankasa ankasa no wonnya mmɛyɛɛ ɔmanpanyin no, ɛdeɛn pɔtee paa na woayɛ no wɔ wo community a ɛhɔ no baabi a wofiri no, nneɛma a woayɛ wɔ wo district hɔ kɛkɛ yɛ a ɛno nti nka yɛnhwɛ so na anka yɛmfa Ghana nyinaa nhyɛ wo nsa na ɛbɛtoto nneɛma yie na anyɛ saa deɛ a NDC ne NPP no sɛdeɛ woka no ɛne wo yɛ adwene paa wɔn abu ɔman yi nti deɛn paa na woayɛ wɔ hɔnom a ɛyɛ adanseɛ a ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ ɛɛ nhwɛsodeɛ na yɛmfa tumi no ma wo na wobɛyɛ ɔman no yie. Yoo, meyɛ meyɛ ɛɛ meyɛ kuani a meyɛ wura mu koraa no, mebɛgyina assembly woman ɛwɔ me mpɛsua so ɛyɛ Hemman Hemman electoral electoral area ɛyɛ Kwaabere Asante region Kwaabere Hemman electoral area. Mehwɛ me ne mmarima enum ɛna gyina yɛ na mebɛka ho nsia. Nneɛma a ɛnni me mpɛsua so, mebɛyɛ biribiara biribiara wɔ me mpɛsua so. Me ne wo kasa yi, megye sɛ wɔn nyinaa obi afie. Obi atum na deɛ ɔbɛtumi no, ɔbɛkyerɛ sɛ meboa anaa. Meyɛ me ne mmarima num no agyinaeɛ no, mennim nwoma, mennim te borɔfo, mente hwee, nanso metumi sensan nkrataa ɛma yɛtra commission gye me tom, ɛma yɛto aba no, metu mmarima num no nyinaa wui, ɛma mebɛdi mebɛdi assembly woman. Sukuu dan a yɛ mebaa wiase ne yɛnsii bi wɔ yɛ hɔ no, masisi bi. Akura no mmiɛnsa nyinaa mehwɛ nkura mmiɛnsa. Yɛman awia tia abrade. Abrade ne kanea nkɔ hɔ da. Mede kanea kɔ hɔ. Sukuu akɛseɛ mmiɛnsa na esi no abrade. Ɛsisi agyanan bi ama wɔn. Ɛsɛ wɔn nsuo da ɛfam yɛ mfiri buo mu na pie. Megu no concrete de ma wɔn yɛ wɔyɛ no nsuo. Biribiara sɛ meyɛ ma wɔn biara meyɛ ma wɔn tutu nsuo papa no bi nso saa wɔ hɔ. Mesan nso yɛɛ Heman sukuu, na sukuu no nyinaa abubu. Nanso mesan sii sukuu dan de wɔ Heman. Mesii kɔmputa sukuu no nso asi Heman. Ɛɛ, deɛ ɛsɛ sɛ mesan yɛ akwan a ɛnsɛ sɛ ɛyɛ ɛnyɛ nyinaa mesan yɛe. Atuatua, mesii sukuu adan, ɛɛ, meyɛ bus stop ma ɔman. Me, me, meyeyɛ agyanan wɔ sukuu no mu. Meyɛ biribiara sɛ meyɛ biara obiara sɛ obiara ɔbɛka sɛ wɔnni no bisa wɔto bie saa nkuro mmiɛnsa no bisa ɛhwɛ ɛyɛ adeɛ nsi hɔ no da koraa no yɛ yɛ ho kyerɛ yɛ na yɛyɛ bi no metumi yɛ bi metumi yɛ bi nyinaa hɔ meyɛ yɛ atrae meyɛ yɛ atrae hɔ ba mampɔntere mampɔntere nso na hɔ asamɛma wɔ hɔ nanso na wɔ hɔ mampɔntere pɛsifoɔ koraa yɛnni agyanan yɛnni nsuo Na nyinaa metumi bɛyɛɛ agyanan maa mampɔntene apolisifoɔ. Yɛ ɛyɛ me ara me sika. Mesan nso bue nsuo de maa mampɔntene apolisifoɔ ama wɔn gyae abɔntene nsuo kɔ. Mesan kɔ bue nsuo ma kwadeɛ kwadeɛ nso ɛyɛ ɛka yɛ ho. Mesan kɔ hɔ kɔ bue nsuo ma wɔn yɛ agyanan ma wɔn ɛyɛ gyaare ma apolisifoɔ. Na apolisifoɔ nya nsuo nya gyaeɛ nya nya biribiara. Ɛhɔ kɔɔto kwadeɛ kɔɔto. Yɛnni agyanan, yɛnni nsuo, mekɔyɛɛ biribi ama wo. Ei, ɛnneɛma a wayɛ dɔɔso. Mayɛ nneɛma ɛnam sɛ mede ato me aka yi bisa fa ato ne sɛ yɛde bisa sɛ ɛbɛsa yɛbɔ anaa. Obi a kɔde ɛyɛ hɔ nkura nyinaa no me asɛm a ɛma meyɛɛ no ɛtira kɔ wɔn mu a mempɛ so mennu hɔ koraa mennu hɔ no metra kɔ adwuma mempɛ so so koraa medi yɛ mede nsi koraa wɔ Ghana ha koraa ɛda biara da pɛpɛɛpɛ na mama mama akua dɔnkɔ deɛ na meka ne sɛ sɛ woayɛ saa nneɛma wei nyinaa wɔ wo mpasua no so wɔn deɛ wo ne wɔn na ɛwɔ hɔ wɔn nim deɛ woayɛ a ɛbaa ne sɛ na wokɔgyinaa general election a ɛhɔ no district ne nnipadɔm a ɛwɔ hɔ nyinaa wonya atere yi Menya hefa tere. Baabi a baabi a woka sɛ wayɛ saa nnwom abira na ɔyɛ assembly man yi. Ɛna meyɛ dɛn? Wonya atere. Saa wɔn a ɛka kyerɛ wo sɛ menya atere. Na wonim sɛ wonim sɛ aba na ɛto yɛ metra so nan. Awo me pa kyerɛ sɛ general election wo ne eh, Nana Addo ne eh, friends eh, um, um, Ah, ɛna mpɛsua so no menya tere. Ah, wɔn sɛ mpɛsua eh, electoral area hɔ deɛ ka aba a wonya hɔ no. Wo sɛ Ghana de wanhyɛ dɛ anya bebree saa comparatively no. Ba nka wo. Ntumi anyɛ bebree saa. Na wonim sɛ metu CPP, metu PAC, metutu kaa party ɛwɔ hɔ nyɛ metutu hɔ metu aba ɛna mu na dɔɔso mmiɛnsa na Oh, sɛ wobɛtumi anya three na eh, C, eh, CPP nso anya one na watu no but ne yɛ ɛka figures paa deɛ a. Sɛ mo se menya three a na ɛhɔ nko ara ne me kurom ɛne me pɛ so ɛne me ɛwɔ man no nti deɛ ɔmpɛ m'asɛm no ɔbɛka deɛ ɛnyɛ ɛde akyerɛ me ɔno nso ɔka deɛ ɛnyɛ kyerɛ me sɛ ne Nyankopɔn abu no fɔ Nyankopɔn bɛtwe n'aso Kama. ɛfiri sɛ sɛ ne me anaa ne fie nipa ne me anka ɔbɛpɛ ɛnti sɛ ɔbɛka biribi atia me a nyɛ me ne bɛhu ɛde bɔ Nyame bɛbu no atɛn ɛnti me deɛ mɛtumi agyina mɛgyina mɛnyina mfa mmea no bra mɛgyina bɔ ɔman no ɛbra Wɔyɛ ama ɔma sɛsɛ mo a mofrɛ me yi, sɛ mofrɛ me na mobɛpɛ sɛ moka biribi ɛyɛ kyerɛ me a, me deɛ menkasa, mɛyi w'ano. Deɛ wobɛka biara mɛyi w'ano, nti woyɛ deɛ wobɛsi wobɛsi obi a, ka kyerɛ me. Sɛ menya atere a, mekɔ so gyina mu. Menya atere, menya baako pɛ koraa a, mekɔ so gyina mu. Sɛ manya bi koraa hɔ koraa a, megyina mu. Sɛdeɛ ɔkaa sɛ yɛnya ma nyame no na yɛngya ma nyame no afei yɛnkɔ Dr. Kwame Nkrumah so. Mama, wo deɛ w'ani afi deɛ dɔkta. Deɛ nyame na bɛsi Nyankopɔn bɛbu nipa korɔ na wɔbu bɔtɔɔ sɛ wɔka deɛ nyɛ tia me no nyame na bɛbu na ɛbɛbu fa tena so ɛfiri sɛ meme no mentaa obiara megyina me nan so ɛnyɛ obiara so na mam sika ma mekyiri Ghana nyinaa wokɔ so nsa nkrataa sɛ obi na mam sika ma mede te party no ɛbɛsi nnɛ no a mɛyɛ no obiara ni hɔ a ɔma me bi nanso megyina me nan so pɛpɛɛpɛ ɛnti mama yɛfiri hɔnom na yɛkɔ Kwame Nkrumah so na mese Kwame Nkrumah wo deɛ w'ani afi wobɛhwɛ Kwame Nkrumah nnwuma a ɔbɛyɛɛyɛ ebi koraa de w'ani hu bi ne ade na wode compare eh, a president ahodoɔ a wote ase yi eh, wɔn nso so aba abɛyɛ ne ade a na wohwɛ sɛ yɛyi ɛda ɛde asi hɔnom ne birthday 21st eh, September na yɛde di Kwame Nkrumah Memorial Day a, ɛdeɛ na wowɔ ɛka fa saa eh, ɛda yi ho? Mewɔ deɛ mewɔ bi ka fa ɛda no ho paa Kwame Nkrumah. Wɔhu sɛ yɛ yɛwɔ Gold Coast. Gold Coast no ɛna aborɔfo ɛbɛtu yɛ sika koraa no. Wɔn ho sesa nneɛma no a ne yɛde asoa yɛ ɛne a yɛde yɛ agyapadeɛ no. Yɛn bɛtu koko gold no ne asa so ne ɛtwe yɛn. Ɛtɔ so bio no, wɔn a wɔbaeɛ a yɛyɛ wɔ ɔman yi mu no, na wɔn de nkoa koraa yɛ nkoa sesa yɛ nipa. Bɛyɛ sɛ yɛ nipa nyinaa de kɔ aburukyire. Yɛde kɔ no, ebi wuwu kwan bebree. Ebi wuwu, ebi nso kae. Kwame Nkrumah hu sɛ sɛ nkurɔfoɔ no yɛɛ no nyɛ, nti wɔba bɛgye yɛn afiri aborɔfo no nsam. Ɛna ɔba no ɔno ɔno nso huri gyina yɛ a yɛ a ɔno ɛyɛ yɛ ɛna ɔtumi gye fa ahodeɛ no efiri aborɔfo no nsam ɛna wɔgye yɛ no nso no Kwame Nkrumah baeɛ nso wayɛ bi ɔbaeɛ kanea yɛ dɛm yi Kwame Nkrumah na yɛyɛ koso mu nkanea nkanea Kwame Nkrumah na yɛyɛ ɛnsɛe da ɛnsɛe da Ghana nkanea ɛnsɛe da Wobɛhu sɛ adum a na yɛ ɛɛ generatorfoɔ, wɔn a tɔn generator. Yɛ a yɛkɔfa generator no ba a, yɛntɔ. Yɛntɔ a wɔn deɛ ayɛ sɛ yɛdum kanea. Na wɔn a yɛde mfidie no, yɛde nkanea yɛ mfidie adwuma de yɛ adwuma no, na wɔn deɛ mmirika akɔtɔ generator no. Maka ho asɛm. Me a mennim hwee no, mahunu sɛ deɛ ɛkɔ so. Mate biribiara, maka ho Mama asɛm Akua a. Donkor, wei wei ɛyɛ allegation kɛseɛ paa na woyɛ na ebetumi de wakɔgyina asɛm de bio because eh, menyɛ Ae, sure sɛ wo deɛ, wowɔ evidence wɔ hɔ. Wo deɛ, wo a wotaa me no, fa me kɔ na maka, maka, makɔhyɛ, makɔka no wɔ Sente. Masan aka no Ghana ha baabiara baabiara. Na wo a woka no, wo a wofrɛ me nnɛ no, ɛnyɛ ne papa mu na wode me, nanso mereka akyerɛ wo, mereka akyerɛ wo ama wiase nyinaa nte, ɔbaa no nyinaa nte. Mensuro kɔɔto hɔ, ɛnokorɛ na meka nti, mensuro kɔɔto nnɛ, mensuro no kyena. Ɛnokorɛ na meka, meka nso ne maka kɔsi sɛ, mese sɛ, wɔn a wɔtɔn generator, wɔn na dum kanea, na ɛkɔfa generator no ba ne aforo nkanea hoɔ no bi, na wɔn adum kanea no, na wɔn deɛ meka atotɔ generator no, wɔn kɔ a, Yɛsan akɔkra a, na nneɛma no nkanea no si so. Yɛ yɛde ba yɛ ade asate ase adum kanea. Ne nyinaa yɛ ade bɔne a ɛwɔ ɔman yi mu. Mo nyinaa mo monyɛ monka monka nokorɛ. Ɛnokorɛ a monka nti na ɔman no ahwe aseɛ. Enti Kwame Nkrumah baeɛ na ɔbɛyɛɛ nkanea no, ɛnsɛe da. Kwame Nkrumah bɛyɛɛ ɛbɛkyerɛ yɛn. Ntoma yɔ. Ntoma. Akosombo ntoma a wɔyɛ yɛ nyinaa Kwame Nkrumah na ɛbɛkyerɛ yɛ. Kwame Nkrumah kɔyɛ Akosombo ɛyi ɛyi dam. Nsuo no a nsuo no a ɛyɛ sente yi. Wɔn na kɔyɛ yɛ nsuo no yɛ mma a yɛtumi pagya kɔ soro. Ɛɛ nkɔfoɔ bɔ yɛ saa de aba fam. Saa bridge no Kwame Nkrumah na ɛbɛyɛ yɛ. Kwame Nkrumah yɛ nneɛma kɛ ɛkwan yɛ ɔyɛ yɛ srem kɔkɔ srem na sɛ yɛ kwan yɛ ɔyɛ ebi wɔ hɔ a ɛbɛsi na ɛsɛ yɛ. Kwame Nkrumah ne ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ yɛn ho ayɛ hwee kura ɔbɛti ɔbɛbie yɛn ani. Ɛnti sɛ yɛ nipa bɔne na abɛ ɛbɛhyɛ ase a, ɛnka Ghana nka yɛnwene bɔne. Ɛnka yɛtena ɛhaw mu saa. Sidi no ɔbɛyɛ saa no na wanyɛ adeɛ. Sidi no ne yɛdi pounds. Ɛna ɔbɛsesa si ɛbɛsesa yɛ ne sidi. Nanso ɔno atena ase so anka menim deɛ ɔde sidi no bɛyɛ. Na wantumi antena ase nti no sidi no adi yɛn nya. Na sidi no adi yɛn nya bɛduru nnɛ. Me a meka sɛ meba abɛyi sidi no afiri hɔ na me sika foforɔ aba. Mo a moka sɛ mohwɛ sɛ moyɛ deɛ ɛnyɛ tia me no, mese mo asotwe da hɔ o. Meka akyerɛ mo sɛ me mate saase no a, wonnim kwan a mfaa so Onyankopɔn gyina m'akyi. Onyankopɔn na ɔbɔeɛ no. Mama Akua Dɔnkɔ. Onyankopɔn bɔeɛ no na ɔte gyina m'akyi gyina ate paate. Nyankopɔn abɔ me na Nyankopɔn se mente paate, mate a. Meba me aka yɛka saa. Nwoma no a wose menni nwoma no mete borɔfo mu sɛ menka buroni kasa da. Memma Ghanafoɔ nso nka buroni kasa da. Kasa deɛ yɛbɛsua. Yɛmfa nyɛ adwuma yɛbɛka yɛ kasa. Hello, ma. Hello, awo. Oh, awo deɛ na meka ne sɛ yɛne wo yɛ adwen yɛne wo yɛ adwen paa te sɛ deɛ woka yi ɛɛ ɔmo ɔmo abɔ tae koraa ɔmo sɛ ɔmo akɔ sukuu koraa no agye tum sɛ ɛnwoma a Kwame Nkrumah ayɛ no ɛnsɛe da so te ase. Yɛn nyinaa yi su ɛɛ mfidie no mu ne light ne ade nyinaa no ɛkwan ahodoɔ motorway yɛfa so de bi ɛnsɛe yɛ nti yɛne wo yɛ adwen nanso asɛ sɛdeɛ wakoma wɔ soro na wosi toto ma me asɛ wode me ahyɛ ɔtankuruwa mu dada nso nka asɛmbusa na na ne nkɔmmɔ na yɛdie. Ma menka nkyerɛ wo sɛ asɛm a woka kyerɛ me no ɛnyɛ ne kwaa no nanso maka akyerɛ wo a Wo a woka kyerɛɛ me no, deɛ ɔkaeɛ no, metee no, ɔmfiri n'ano. Wo na mate afiri w'ano. Enti mereka akyerɛ wo, sɛ mereka te sɛ a meka kyerɛ wo no, ɛnyɛ sɛ me, me, menni wo, ɛna me ne wo hyiaa da. Sɛ wo, wo deɛ wonni me, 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 nnipa biara nni me wɔ Ghana ha. Nanso no, wɔn a ɛhyɛ yɛn ho ma yɛnwu yɛ koraa yi ni me. Enti deɛ meka kyerɛ wo sɛ deɛ wobɛkeka no, nyɛ me na meka sɛ, woaka deɛ ɛnyɛ akyerɛ me, anaa woayɛ sɛ nti megyae kasa. Mennyae kasa no. Wo deɛ, deɛ wobɛka biara a wɔafrɛ me afidie so no, meka ama deɛ ɛwɔ hɔ biara, obiara nte. Enti meka kyerɛ wo sɛ kɔsra yi, sɛ generatorfoɔ na ɛdum kanea no, sɛ John Mahama tena ase no, John Mahama tena ase na sɛ ɔtie n'asɛm a, ɛnka yɛanka sɛ dum sɔɔ John Mahama. Dum sɔɔ John Mahama. Meka kyerɛ no sɛ berɛ a yɛrekɔ Sɛnkyɛ no, ɔkɔka me dɛm, ɔha me ma abie, wɔka kyerɛ sɛ memmra dɛm. Mekɔyɛɛ sɛ nnipa nsia na ɛwɔ hɔ. Nnipa nsia wɔ hɔnom afei deɛ na wɔn nyinaa soasoa na aka me nko ara ne yɛate pono no mu. Yɛate pono no na mehyɛ mu. Ɛna mehyɛ mu ara kyɛeɛ na wɔn atwi so yɛ nneɛma wieɛ. Wɔn se room one na nnipa nkɔ hɔ, room two room nkɔ ha, room three. Wɔn kyekyɛ nnipa no nyinaa wieɛ no, ansa na yɛbɛbie me. Ebia me ara na nso sɛ yɛ no kɔ wura wura hɔ. Ɛnti na ɔto ne prom sɛ yɛ ɔbɛma so anto prom anaa. Ɛnso nkurɔfoɔ sɛ ɔde me akɔ sɛ nkyɛ na ɛna ne ho bɛyɛ ne ho mfasoɔ. Ne ho mfasoɔ no Nyankopɔn. Ɛhɔ no na mekɔkaa ɛfiri sɛ ne madi kan anya nteyɛ. Madi kan yɛ ɛde kan yɛ generatorfoɔ no bi ahyia ama wɔn aka asɛm ahyɛ sɛ mekura me bɛka yɛ ho ne yɛnyɛ adwuma no. Mese menkɔka yɛ ho. Nnipa afiri Kumasi. Asɔre no nyinaa tenaa kaa mu baa Kumasi. Saa bere no na mekuta me kaa. Ɔno nso so mfa tena kaa. Megyee ne nɔma. Mede kɔɔ Roma ɛhɔ zoo zoo hɔnom radio hɔ no. Mekɔ mea frɛɛ nnipa no ɛna meka kyerɛ sɛ suban bɔne ekuta wɔn no, nkurɔfoɔ ama ewu, nkurɔfoɔ ada rehye. Ne nyinaa firi kanea adwuma mu du. Mennim asɛm na meka. Wɔka de ato dwa de afrɛ nnipa yi. Adɛn nti na aka kyerɛ no sɛ yɛbɛtumi de me akɔ kɔɔto? Mehia nipa no a ɔde bɛtumi de me akɔ kɔɔto. Mehia saa nipa no ntɛmntɛmntɛmntɛm. Ɛɛ, ma, awo. Awo. Awo, wo se wo wo wobɛyɛ president a woma kwan meɛntɔn generator wɔ Ghana ha. Hey. John Ma, eh, Mama, eh, His Excellency, former President John Mahama asɛm na woka yi. Ɛna meka kyerɛ sɛ kanea dum no meka kyerɛ sɛ saa kwan yɛ fa so a. Edum ne sɛ generatorfoɔ no na edundum no. Ɛna dum kanea. Ɔwɔ wɔn bra sɛ meboa a me ne wɔn bɔ ahyɛ so. Na ma mama awo ɛdeɛn na wofiri sɛ ɛbɛsi ama obi a ɔno watumi akyɛ wo kaa Ghanafoɔ koraa sɛ ah na obi a no rekɔ contest a wokɔgye eh, kaa firi no hɔ na yɛ sɛ bribe no bia no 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 ɛdeɛn na ɛbɛma obi a ɔpɛ w'asɛm wakyɛ wo kaa saa ama amanfoɔ aka sɛ wagye bribe wɔ no hɔ yi ɛbɛma afei watu no fo a wɔmfa Ae. His Excellency. Ae. Obiara nim sɛ obi a ɔka nokorɛ biara nim sɛ me na mekasa ma Supreme Court ɛma me megyina hɔ mekyerɛ nkrataa kɔ ɛyɛ biribiara biribiara sɛ yɛbɛsɛ ɛnyɛ aba no nti ɛmfa ma me neɛ mfa nkɔ kɔsi ntom ɛka sɛ menkɔka sɛ awiem ɛnti yɛkasa ase nnan ɛka ase nnan no yɛka sɛ awiem a yɛbɛka kɔto bio na yɛmpɛ sɛ pani ayiwa bɛdi yɛ so ɛnso meka kyerɛ no sɛ yɛn nyinaa yɛ ntafoɔ ɛfiri sɛ yɛn nyinaa fi Adam mu woyɛ bibini o woyɛ bibini o yɛfi Adam mu na baeɛ ɛti yɛn nyinaa yɛ ntafoɔ nti wotumi nka sɛ mekɔka sɛ awie wɔ aberɛ a manhunu manhunu Okay, um, awo wobɛgyina yie na afei w'asɛm a ɛtwa toɔ eh, Kwame Nkrumah. Tie deɛ mahama deɛ no ɛna nka kyerɛ sɛ na deɛ mahama ɛna tie mahama no ɛna nka sɛ na woyɛ mahama nka bɛkuta me sɛ kɔhyia na afei na ɛkyerɛ sɛ mahama sɛ me de 320 320 nti wɔmpɛ sɛ wɔhunu m'anim kora na 320 mede me krataa ba abɔnten a ne deɛ bɛto aba ama me ɛna sɛ sɛ nnipa bi mu koraa Ei! Wo se. Ɛnyɛ me nipa no John Mahama nya abotrɛ awo me koraa deɛ meyɛ doctor o na ɛnɛ nti no nya abotrɛ nya abotrɛ ma me deɛ ɛka ne me meyɛ doctor Awo mpakyɛw ae na deɛ meka ne sɛ sesei ne deɛ ɛɛ sei waa asɛm a waka yi wabɔ John Mahama din bebree yɛ president koraa a wɔte so a nka mɛka sɛ wobɛyere nam wayɛ adwuma no koraa ma yɛ no koraa no asɛ wommɔ ne din mpo ana wonka n'asɛm mpo ɛɛ kɔba ne saa wonyini sɛ amanfoɔ bɛka sɛ woyɛ bias anaa. Ɛɛ meyɛ bias deɛ wo a wokaeɛ no wonyɛ nyame. Wo a woyɛ bias, meyɛ bias, wo a meyɛ bias nso woyɛ Awo, o de mate aseɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Mate aseɛ. Mate Ɛnti ase. sɛ sɛ ɛtumi kyerɛ anaa so ɔno nso wɔyɛ sɛ anyini mfiri. Okay. Kò anyini afiri ɛnti me nso mɛkɔ so agye nti Nyankopɔn na ɔhwɛ anim na wo a wotaa me wotaa me a wotaa me kwan so sɛ menni w'aduane ɛna woma me sika ɛna Ɛnokorɛ. woma me hwee menni wo da ɛnti sɛ ɔka deɛ no kyerɛ me a menka wo hwee na mmom sɛ Nyankopɔn bɛbu atɛn ɛnyɛ me na mɛbu atɛn. Mate aseɛ. Mate, nti ne kora kora koraa no Dr. Kwame Nkrumah na yɛmfa nsɔre so. Deɛ woka twa Ah, toɔ mese fa ne Kwame dwumadie Nkrumah ho. yɛ adeɛ. Kwame Nkrumah bɛyɛ bi na sika a ɔsesaa no no ɛna ɛhaa yɛn. Ah, Nti pounds pounds na ɔde kɔɔ pounds cities no. pounds no a ɔde kɔɔ city no Ɛma ɛna yɛyɛ ama adwuma koraa yɛhia yɛnya sika. city no. Ɛsɛ nyɛ pounds no na ɔsesaa no a anka nneɛma a ɔbɛyɛ yɛ biara ni hɔ a efi wɔ ho. Nanso sika na ɔsesaa no a yɛsi a yɛde yɛ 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 ne city. Yɛ city no nso sɛ nka ɔte ase fo ɔde ankoma bɛtu no a Ɛne sɛ nka wɔtena aseɛ a, nka yɛbɛhunu deɛ bi a wɔde sidi no bɛyɛ. Okay. Nanso ama sidi no ame ahwe ase sisi hɔ Na antena hɔ. Nti na awo yɛ wonim sɛ sidi yi nso so a wɔsesa na amoa yi nso ebi mu nso deɛ ayɛ sɛ tam o a wobɔ te sɛ despite no mo ne eh, oforisapɔn no mo ne kɛnɛgya japan no mo ne eh, kesben mo nyinaa no wɔn nso sidi si aa o yɛ adwuma yi kura wura kura sidi si aa biara na wɔn nso so wɔde anya bia bia ne yɛn nyinaa yɛkasa wɔ so yi. Ma menka nkyerɛ wo sɛ, Abibifo a yɛkuta sika akɛse akɛse no, ɔmanpanin kɔ akofoɔ, wɔde ɔman kɔ keke. Wɔde yɛn kɔ Ahemeke no, sika a yɛde aborɔfo twa baeɛ no, ɛyɛ sika ɛso. Ama abɔde abibifoɔ no ne kyɛɛ. Ɛnti sɛ wɔka sɛ kɛlɛ Japan kuta sika a yɛsi de si no a, ɛka kyerɛ sɛ woboa. Okay. Ɛtɔ so bie mu. Despite eh, uh, despite. Despite. Ɛtɔ so bie mu no. Ana mi sɛ despite nso sika no nso ɛ despite sika no. Maame nka asɛm kyerɛ wo. Ɛtɔ so bie mu no, wɔn a yɛnyaa aborɔfo no ntoa no, mpempeɛ no a yɛ atokuro da no, yɛ a yɛtoa nsa aborɔkyerɛ. Ɛnu bi na ɛnu bi na despite tɔn yɛ ɔn. Bɛrima tie na meka asɛm kyerɛ wo, despite me kɔɔ ne bɔtɔm nam ne nɛteɛ, na menim ne fie. Menim ne fie, mese ɛtɔ so bie mu a sikafoɔ akɛseɛ no bi. Wɔn kuta toa no bebree yɛ dɛ saa bere na toa wɔn deɛ de yɔ ɛnso wɔn hunu yi. Toa no na wɔde kokain kokain gu mu ɛnhyɛ hwee ɛnhyɛ hwee na wɔafa de agu plane na ade kɔ. Nti saa toa no nti na sɛ sɛ toa no wonya bi a ne bo ɔden. Ɛna na mewɔ bi a obi abɛwie a mene na tua tikyani. Nti saa toa no ɛna nkurɔfoɔ bebree nso de nya sika. Ɛnyɛ toa no ɛnyɛ toa no na ɔkɔbɔeɛ. Na mmom toa no ti na ɔlɔli ɔlɔli kokain kokain ma. Ah, saa na ebi mu yɛ ɔn. Kraman abatoɔ a wɔde ba no baagye ho a, nhyɛ hwee. Afidie no a wɔde akɔsisi no, nhyɛ hwee. Ɛna saa atoa no, amanfoɔ bebree nso de nya sika. Sɛ wɔn nyɛ sika no ɛka, nyɛ obi sika na meka. Saa mmerɛ no, ne wɔn nya ntu gold. Nyɛ nnɛ yi a wɔn gu so tu gold yi. Ɛti sɛ wɔn nyɛ sika a, mehwɛ mu a, nka memmɔ obi akyɛ ade. Wɔn mu sɛm asɛm wɔ yi a nka menka. Enti sɛ wo wote hɔ a, wo a worekasa deɛ, maka akyerɛ wo ne John Mahama yɛ baako. Enti meka akyerɛ sɛ John Mahama na asoma wo. John Mahama na asoma sɛ bɛkeka nsɛm kyerɛ me bi a, hwɛ yie dɛ John Mahama no mabɔ no dua wɔ Nyankopɔn. Mese Nyankopɔn bɛtwe w'aso. Ghana akonnwa wɔnni bi bie mu da, John Mahama. Awo sɛdeɛ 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 wasi bi ɛde mi ato sɛdeɛ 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 wasi bi ato ɔtan kuruma mu ɛna nɔpɛ deɛ ɛɛ wama mi werɛ koraa ho nti ɔyɛ mi maame prɛko pɛ. Tie, Akwasi dum me bɔɔ ne dua no, Akwasi dum anya no. Ɛna mabɔ sɛ Mahama dua na anya no. Wɔn mmienu a mebɔɔ yɛ dua no, anya wɔn. Sɛ onipa ne wɔn na wɔn bi na nkurɔfoɔ ne wɔn na wɔasɔ adeɛ anka ma nka wɔn ani bɛgye sɛ ase obi nsi wiase baabi a dada me ma bɛyɛ bi wɔ Ghana no wɔn ani bɛgye. Nka wɔn bɛkeka nsɛm bi akyerɛ me sɛ ɔde bɛbu m'abam. Wɔte anaa? Na wontumi mmu m'abam so da, ɛfiri sɛ nyɛ Onyankopɔn ne wo. Mama sɛ wei asɛmbisa na na mebisa asɛ Asɛm bɛn pɔtee na mibisaeɛ a wobɛbɔ me dua sɛ mabɔ John Mahama dua yi? Because John Mahama deɛ mebɔ ne dua wɔn ankasa nim sɛ mabɔ ne dua. Bɛtumi agyina Supreme Court akasa ama wo. Bɛtumi agyina baabi ako ama wo ama akɔdi president no. Wode me ada no ɛyi na ade me abɔ ho asu. Ɛna wo wodi m'ani saa soro nkurɔfoɔ sie bi kome. Nyankopɔn mfa nkyɛ John Mahama da. Na wɔnni Ghana kɔnyɛ bi mu da. Wo a wɔkaa n'akyi no woboa woawe gya. Ɛneɛ mɛka akyerɛ ɔmo a ɔmo taa n'akyi no nyinaa na me ara deɛ menka ho bi. Wadaroma. Woka ho paa. Yo. Sɛ wo nsɛm a wobusabusa me ne deɛ wokeka kyerɛ me nyinaa kyerɛ me sɛ Yɛmahama na asoma wo. Meda ase. Ɛneɛ yɛbɛda ase bebree Nyame boa a da foforɔ yɛbɛsan so ne wakasa. Ɔsɛ dɛ ka bɛbusa me Kwame Nkrumah ho nsɛm a, na me wɔ ɔman no nyinaa tie na meka nsɛm nokorɛ wɔ mu so a, na wɔka kyerɛ sɛ ɛyi no ɛɛ kanea koraa mesi generator fo no wɔn wɔn bɛtumi awɔ hɔ so na kae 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 a me ne wɔn di atwa so saa ayɛ bi de wɔn fa bɛkɔ na meboa a ɛne wɔn bɛka sɛ ɛde bɛkɔ ɛnokorɛ so na meka ɛnti wɔn mutumi ɛnyɛ hwee. Mama wo deɛ ɛnyɛ hwee yɛdi si no ɛɛ sɛdeɛ Nyankopɔn ahyira wo no Fa wo nsa to me so na hyira me na yɛmfa nsi. Because wo nhyira yɛ adwuma. Bible sɛ deɛ wobɛbie w'ano aka no, ano na ɛdi mu nkyiri ne moko no, deɛ ɛbɛka no ɛyɛ hɔ. Enti nka mpɛ so hyira me anɔpa yi. Obiara a ɔbɛfrɛ me biara wɔ afidie so biara no, ɔka nokorɛ kan, mehyira no paa na ɛyɛ yie nso. Na wo deɛ wogyina deɛ Mahama ne wɔn akyi bɛsi me kɔn aka akyerɛ me sɛ wɔsi dum abɔ no dua sɛ wɔnyɛ yie bie mu da na wɔntumi mma Ghana mma Ghana koraa. Bɛwu baabi deɛ ɛde aba. Ɔsɛ Mahama no so aka akyerɛ sɛ wɔmfa baabi ntena na Ghana akonnwa deɛ wɔnyi bi da so so ɔbaa na wɔn no deɛ a wɔbaa na wɔn deɛ Mahama deɛ a ne deɛ n'ayɛ no na ɔto so wɔde akatua bɔ ne atua no no. Mama. Wɔn nso ayɛ deɛ no wɔn nso nni Ghana akonnwa bie mu da. Mama. Mama Akua Donkor. Ah, wo ba, wo ba, mayɛ wo bɔne. Wadaroma, mesɔ wo nan. Mayɛ wo bɔne, mesɔ wo nan na mesɛ ɛnyɛ hwee. Wo deɛ, ɛnka hyira me. Na woahunu obi a wahyira ne tamfo da? Woahunu sɛ obi ahyira ne tamfo da? Woyɛ me tamfo, mɛsi dɛn mehyira wo? Meda Na ase. mehyira wo sɛ nhyira no Onyankopɔn ɔmfa. Meda ase. Ɛneɛ biribiara ni hɔ bio deɛ a ɛneɛ bye bye. Ah, biribiara ni hɔ. Ghanafoɔ Because me momfa me nokorɛ nso nyɛ me bu adwuma. afu nti no saa na yɛde Yɛbɛka bɛsi. akyerɛ Ghanafoɔ sɛ Ghanafoɔ mfa nokorɛ nyɛ adwuma. Yo. Yɛmfa ɔtan. Yo. Yɛmfa yɛmfa ɛnyɛ sukuu ɛna ɛdi bu man. Sukuu na ɛdi bu man a Kwame Antwi wɔntumi ma bɛyɛ biribi ate yi. Ɔkɔ sukuu da. Kwame Agyei wɔnkɔ sukuu da so adeɛ ma prase secondary school ɛwɔ hɔ. Nneɛma a yɛyɛ akɛse akɛse wɔ Ghana ha no, yɛn a yɛnnim nwoma no twa kɔlɛs to hɔ. Yɛyɛ dɛ mpanimfoɔ wotu gu bɔɔlu agu. Yɛtwa kyerɛ to nkyɛn hɔ. Meba bɛbu ɔman no na ɔdeɛ wo nɔma no mafa. Wo nɔma no a wofrɛ me no mafa. Meka kyerɛ sɛ wobɛhu me no, wobɛhu me ama me ho ayɛ nwanwa. Sɛ wate? Kama. Kama kama paa. Akua Donkor ɛna yɛkɔ te mama sorry mama Akua Donkor freedom eh, Ghana Freedom Party founder and leader.